Mesam makwa Abibirem edi mo ba NYANSAPO TV so aha ne esua ensema kese ye tete ensema ayenim ni abobo so kakran kakra kire ya ayenim ne fare ba nyina no aha NYANSAPO TV so eni e ba kire oni nyina enti nam se abre ni brebia subscribe NYANSAPO TV mame ai me na mama ni nsu anu mawie enti oda so wa ha nana me ma wakwa Abibirem me jusu eburu nana ya santi memu ano ahimfo dodro sen na abedi akunwa no ahimfo ayabedi akọ ne eminimu na me beken twum ne antwi nana twum ne antwi nipa mienu din na ye fa ne twum ne antwi on se la no na me ye mfato ho bi se asumunya akonwa ye frɛ no uduru ne apew saa ne twum ne antwi ne koye ekoye mpanimfo mienu a wo mu de tena ase se yete akonwa no so ne ye de bo wo man no ho bai wo mu ne hya ase pa ye hya ase pa Asante no wo mu mienu ene tena ho se mpanimfo a ya tena wo man na no a ye de bo wo man no ho bai ye Asante akonwa enyina bedu ise eno ne twum ne antwi nipa ni mienu a wo mu tena ase no twum ne antwi wo mu achi ene krobia menfi bae krobia menfi onu ni din no krobia amensi ono nko ani din no se din bi wo ho ane mra na eto aso ena wuti akenten ena obiri yeboa ena ose tutu ena kusi buadum obuadum obuadum tete no dua odum nda ehu ne odum kura ye se kasa enipa suro no enti se baabi a odum sie no se sikoti a obi akọ afuo no wo ba wo so menkan se oyi bi ma no wo so body a no odi bi ato ho abe eburu bibi a wodi frefre mu bebia no na ade bi ato ase enti beduru brebi no na ye desie kwa ya akoduro so enu nti ne yese ye ma wodumra na mesikotia me ye nti na betem ma botokura me di nhyimu no saade wa abra ye nwene nam nana bubani biem eye me de sa be no nana ye hunu boda buma me biem ye ma wodumrane emesikotia me ye nti na betem ema abotokura ema ne ndan wo bosompon ema ye nti na abetem mane na abosompon ema abotokura me hyemu ni nnoro srade wo abra ye nwene nam nti ya ma odumrane mesikotia ema ya metina betem ema na wo bosompem obosompem obosompon ma botokura emehemu ni nnoro srade wa abra ya nwene nam awe no ye de ba ya setene mu ni bibi etesa ayete se wo bi a se hoho bi abetu ye kurum wono a woni agapade bia na ade titiri bi a wo beye e de aboaye na ayete se obi abekente kuro no so wo ye ne bi a obi ntimi bone chem so obi ntimi nkana asem se na wo kura ne ho fa so ne sani a wono wo de ba bekente ye so kurumi ye hwe mu odumra ne emesikoti a me ye ntana abetem me na wo bosompon ma botokura emehemu ni nnoro srade wa abra ye nwene nam se se nipa no wo be haye no bibia no obetimi aya amaye enu nti ni ibusa abe no na nti nana omunkwa ne ayemfofo a omabedi asa de bi medi me bu kusi bu adum no na chesi wodum ye dua ni huhu enti kusi edine kusi no obi odi kusi no osore no ose da bi se dua yi kura ye kusu agi kura yi so dodo enti mebu kusi dum de okobu ne se wose mebu ye beka kusi so obibu ena
ampaniam pa wo ku dua yi hu ken wo bu ahwefom dua ye bu ne se hu a nwanwa nti kuromu no kura yesoro no kusi ebu na ahwefom ne kusi ne kokko hye papa wo bu dum no kusi ebudum no kusi ebudum no ene ye de ye ne mra ne nti kusi bu emra ne de wo bu edum nti Asante hini we no wo bedi upoku ade achi no poku ade awudi ka na achi no na ode ubu edum kusi bu edum na chi ena wose kwadwo enso bedi ye na wono so de wose kwadwo no de wono no so awo ko a eko a yekona anadwo no won kona anadwo awia kete so de wo ko awia wose kwadwo wo ko awia no no wose kwadwo achi no obefofro so be wose kwa amepanyini wose kwadwo wo ko awia wono achi wose kwa amepanyin opoku fofie kwa ame bonsu panyini ena wono so na achi wose ya wo kuto kwa kudu a wodi nkai kofika akari mensa bonsu ene ba prempe the first ane ase edina obobo no ebi mudi esesesese ba ebi so de ye se ahemfie no akonwa na ewo ho no obi bedi a obi so tim befa edin no obedi akonwa no a otimi fa bi edin ne de to no so se din ye ne denti akonwa a wo beyi no se ye puru wo mu nkonwa wo ho nti akonwa edin a wo pe no no wayi sa akonwa no okay inti ne be the first ne the second ne ade okay na ne yento asoi inti twumini entwi eno kra na de ye ku school no kra no so ne de to dwum twumini entwi kra bia menfi oti akenten obri ye boa o se tutu opoku ware kusi bodun o se kwadwo o se kwa amepanyini opoku fofie kwa ame bonsu panyini nana ene se o mudo so pa nti bebre ebi mutu aso biem ana ahemfofo no ana ene bobo na ne yepesi esua pa de pa because yekoye school mu ni enwoma ya twotwo mu no prempe the first ne o se tutu ni opoku ware no mpani eni ya wo bobo ni nyina no ebi wona ma ya afa ya sumpen ba ye nim se se mu bedi Asante akonwa no tina na ebi ka ho a bo etwere na yem opoku fofie maka ena o se ya akuto kwa akudu a odi nkai kofika akari mensa bonsu enu na wo ba kwa akudu a prempe the first afena ne ye ba prempe a otosu mienu na kwa amechiritwe no no onu ne prempe a otosu mienu enu ne yesaba opoku ware a otosu mienu na se tutu a otosu mienu tu kwa edin no de punkonwa ne ho de ya wo de no na wo fa e de aton ho so enti se wo pe se opoku ware katachie no wono ne opoku ware odi ka no wono na de otosu mienu no e fe ne din no no se chiritwe ne wo se chiritwe no wono kwa ame chiritwe no prempe the second ashafo edin ba ko bi na boy ya ho se edin no eye mede pa na da school bi so ukra wo ya we omuka no case na se yo Asante hini
pa opem so din ene ye dia to school no nana o say chiritwie ai yo Asante henefo no ubia wo ni din a e ma na ye ebrempom aha na opem so na ye we say tutu we say chiritwie nya wo opem so na chiritwie no setete no na Asante me ni o mbetena mu ekun ya na wo mu ko ubia firi ni me mu pese obeko edi wo so enti firi wo na se tutu no machiri kure ni nyina ekun ne de wo mu ekopa enti ekun a ya etwa ato pa no a ema ye benya wo se chiritwie no na enkransa fo ene Asante fo ene ekun na enkransa bosom ye frɛ ne ntoa wabene pa wono na woda no ho etwie ye ka twie a ne ye ka sebo ba senka wo beche Asante hene no ana wote akonwa so mensa bonsu wona na te akonwa so enti wodane ne ho bosom na dane ne ho etwie ti so obekire ohini ni wi a chese kun nagu nanka wo mu adi yenso ena saada no be ma na wo chiri wi no wo bodawuro wo prison yard ho no edum ho na denchemna so ho no ne ye frɛ no opokotentene wono na wo chiri sebo no animuro so chiri na animuro so atwanse ya na ye wo ose chiritwi ewa ahinfie anti on na chi na ogina ne so bo dawuro opokotentene no anti sa statue na esi ho no ya ade a esi pen ya asemu esi na amanfo ogukun a ye kun ba sa so a wo hene tifie ayese obi ani ne nche opokotentene na opie wado so chire no wo ye wo be memua che santene memu ni penyana ono wo chire no atwanse ya na ye wo se chiritwie so na wo aka ne maame aha no so so ye wo no enti we chiri ni wie ye no na wo fa na wuta no bomu umra o ma chiritwie nti wa chiritwie ni mu a na ya wo yi so so ene eswe de ene kwa me una aba chiritwie no Sante hene no ni kwa me ya chiritwie kwa me chiritwie ase no yo nti opokotenten wo huri gina asebo no so na board ewu nti na kire se de akola na obaaye no na nim na saa ayi sem ba na se de kwa me wa ba chiritwie ene wo mo ko school o kese no dako meba mo ho aba be bisa mo se aso mati abakosem bia fa wo school ni din ne ho ana unim ho uye chi nsusu unim ye beka na ani ya ejama kusu no ye da so wase ye hwe atuni hini nyina aba enti na brand brebia me say like na subscribe NYANSAPO TV bisi ye woni papi e de mamu na ye to aso na ne yo ye wi enti nana ebi wo mu wo ho no a ye pesi ye hu na ye wo ohen a ye frɛ no kakari otimfo kofi kakari na bodine ne ochempo no na ye den wono no na ewo book mu se ne Sante hene enenam ogbo aporo ewo ni kuro no bo aporo no okoto be ma bi a watoto boode nko a na ohwa ho ena wapoto meko bibie ni meko nko a na odi boode bom ti wode tawra sen ko ho ena odi abonsuo ma sen ko ho na wo gubodi se de wo si di no hini gina no hu se aduane a ebe de pa se de ebe me yi si di mi enti wo ko fie no kwaka che edi solo se on toto body no wontwi meko won fa bibi enka ho no won fa ma no enu no obedi enu wo ye ne saade ma no afi na na de bo mu no na ano odin
wantimi emu ba akokora ani ni ba akokora ani ani o se obepurugu opurugu yi obu obu no ana opurugu ye no se moma minsuo na owie ye no oka we ni tirim se akoye tirim odenfo ena osoma asa ye nkofre ne ma oba ye no oso ye tirim odenfo me beto wo se wu di bode ye ni makoyira wa bibie ni mu se de wu si di no no na numi se de ye nye bi ma me ye koye ya se wa wudi sem no wadwem bone ena wudi di se aduane no ehwa na obu nkotodwe wo fa no sibo mi wira enye ne de na de wakoa menya no enti be di animia ene di no akon hare so se adwa mintumi tratra ho mintumi nti ese me de ahon hare so ene edi wakoa de menya ano no wo hena nkasa na wo ma no koye wo ye na dwen se wo hia wo hui ya papa enti sikampo no oponi bi ena wo de koche no okoche ni sikampo enti sikampo no de koche no na sika karia ochempo eno ne ma wo hene ka kari su bi nya asa abudini no mrane no se ochempo asiye no yo ene na to adini so ma ye bi ma enti edin no na me chiro se eye kwakudu edu nkai kofika akari mensa bonsu ene beto prempe no na chi ene prempe de second kwa mi chiritwi ene ye de second ena prempe eyi kwa mi chiritwi echi no ena opoku ware awotosumi enso baaye ena opoku ware otosumi nu echi ena ose tutu awotosumi ono so abe sanity na na ma yesua ne ma o yesua de pa ye ne se ne watimpani sem na ye koso no ene ye na Okofo Pomah o kire ye ne ma pa enem na mafo ayaba enti so wunya bre ede ma wo na wo ni wo fie no se wo betie mpani sem afiri no ho uni wo bre ena social media nko ana woda ko pani bi na so eniema bi wo ha wate ba wa mu no wonti ase o se wo ko na bi ho o se wo ko pani bi ho nye opani bi ani opani ni ne wonim de bi obekiraw jamana se jamanu kusu no na se no obekiraw ama wahu ni etue mu bia no no ne opani enti ya yenya social media no ni enya brema ye mpanifo wo fie no nkire ye ni yate a yanche ase ya mamere ye nima se kire no wo se no ene ye tomre bi a yenya brema no susu ni ekotie na okina bi no omuni ho a yenya bi dia kire ye nkiri mana omo beba no enti na bre ni bre bia mesi nya bre na hwe NYANSAPO TV mame subscribe channel yi se de be ya se da ye beba ya na aso bia no bi e besua no aye obekire ye no ye nya ye de beto ha usu anya bi ne watie na wo de abobra enti ya nana onko ba bia ote he ya ba wo no nsuo oba sesi a ye beto aso